abusiafo hey akofena media nso na yema obibia akwaba de ba akofena media abusiafo sesi ya me no ekasa breaking news wa afiri brekum eba no in fact mani bo video no so no me ho adwiri me pa mani bo video no so no in fact me bisa me ho se ede be na ekoso yi sesi ayese bo no enkunyasem ne ahensem no ayese ani adana butu o bono nkunyasem a ye nimu no sene na ye nimu no enye ne na sese ye hunu nu o ana me nko ana me hunu ne saa na dabi o mentensem bi ase o dabi edie be na ekoso mesremu o ye na nanomo atena nkunya ehemfo ne ehema mo bono man mu ba bibia mesremu edie na ekoso sesei edie be na ekoso ensem be na epija sei mentensem bi anse yesremo ebi obi be kasa na asembe na eko ene ya me no kasa ya ene ya na ye be kasa brekum oba ahema ono a wo so ni nua be ma ensa ye frɛ no Nana Kofi Asante Korobea a kyerɛ sɛ ono na omra meso brekum man hene a ofiri mu no omra meso ni tuo mu na onto aso dwumadi e babi a Nana eduru ya ofiri mu kwa akura no ono ani nua be ma ye frɛ no Nana Kofi Asante Korobea one na woyi ni se omra meto aso na ye nim se gate ni ye miensa na ene omukopie mu wo manhia no ene koda di se gate ni ye enan ti manhia ho no ma no ene omsane di sa gate no aka no omsane be ka ho ma ne ye enan na sesi ye no entity ye firi brekum ahimfie ba no mentinsem biase na kure nyamianim chese me ho adwiri me senia youth no ene senia meka se empanimfo binom a we man hu se empanimfo no a omo anko manhia no na omo we reason ti a omo anko no omo we nie nti omo anko omo we nyina so se ni friend so obeto boabo wa se enkita ni nsem na ne nansi so nananom yesremo nananom atrankunya nananom a ye beka se mo brekum no yesremo nuoma asisi no yesremo abusiafo mentensem biase kyese me ho adwiri me na sese no yesremo nananom a mo brekum nananom a mo brekum anidie na hoblase kwan so yesremo moma asondweye na afi moma entiaseye enye adwuma Madam Roma yesremo moma asondwie ene entiaseye enya adwuma ewo brekum esan se ne nooma ekoso no se ekoni se ya edim paimu ni nooma bebre ene beba ewo brekum esan se emra brekum manhene da no toye no munyina modi nkamo mu adwene baako ena modi ye bibibia na fe ade na sesei no ekoba se mu yinia obesi brekum hene a okwa no yebesi na nan mu no muntimi fa koroye baako entiase odo na munyi nipa baako dise brantie baako a munyina mo beye den mo betai na chi na mo betai brekum oba ahema achi na bibia beye pepepe aden nananom yesremo sani yesinim enkunyasem a ewo honom ne ahensem ne ahemasem no nye ne na sese yehunu no nyekure nyamianim niye enye ne na sese yehunu no sene sese yehunu no nuoma asesan ayese nuoma adane mewura ho se mekasa mewura ho ya na meboa se mekasa mewura ho pa na meboa mewura ho pa esan se me mani fredi na mi hunu bunoman mu the whole bunoman mu nyina ba bibia no se ni yesisi ya hensem ene se ni yesi ya hema nsem no enye ne na sesei no sa ero we no ekwo enye ne na ekwo sesei in fact I am so sad, I am so disappointed says no man say ekwo so na ye mpanimfo no
enti ne yesi wo sampa nananom mu hunu ye ne yesi wo boko nananom ti mu hunu ye mmeranti a omo ewuwu atofuwuo ni no ma ekonti nananom saa bi na mo pese ensi wo birekum ana saa bi na nananom mo pese ensi wo birekum abuse ha ya akofuna media ne eye amono ba kope bruni abrantie enie aduro bi anka dem so ote se mesi medi ne ye amono a we enye fake no a original no enie eye akofuna media na obenya amono ba kope no size bam aduro bi anka dem se wante sa no ma we bia de a ane na enye amono original no a we ye amono no me amenie abusiafo encheye ena yebeka se kotokohene o kire se omofa de hyebrantie a obetoa so na obeso brekum man hina ofiri mu no obeso ni tuo mu na brekum befa ne ntoma pa afira ye nyina yehunu se buhye ni nyina de koroye ne entiase agi tumu a se omobeyi de hyebrantie na ofi omode na kwa akokire manhia kotokohene santehene otumfo se tutu otoso mienu chese emra meka se brekum man hini firi mu no one na aye ni sine na so oye bibibia kopem bra ye pe ne korabre ono ane ko gina ho no mo epe brekum hini korabre ye bibibia enti brekum eye sante sania ye nimu no na me no kasa yi no brekum oba hema ede ono ani nwie be ma na asese ede ne kokokire ye frɛ Kofi Asante Krobia se ono na omra meso ne wo fatuo mu na afei no onto aso na brekum mfa ne ntoma pamfira na ene na ho no na ekọ ya ekohunu se gate ni ye 4 enye miensa ana enye 3 ye gitumu mpanifo nyina gitumu ma bibibia ekọ so ho no na konti hene obegina mu kasa ye bibibia che se omonnom asundwie kuruwa no che sesese no otaachire bibibia ebe ye boko sa ofiri ho no a okọ no ano wafa ne ho adwene okọ no ano nuoma asesa empanifo sesa adwemone ba akurati mu a oto nwum na wedi brekum kronte hene sa ofiri manhia okọ ni nyina no na ni tirimpo nyina no se okọ akoye different plan okọ akodane no enti sesi ya me no kasa no omo asena koye abrante fofra de se brante fofra me no kasa ye no okọ brekum ahimfi a omo apagya no a kire se onu mom e na omagye na tum se oye brekum manhene one na omra meso brekum manhene wo firi mu no omra meso tuo mu na onto aso na brekum emfa ne ntoma pamfira ye nyina so ye nim se mu nyina na mokoe manhia mokokoyi ni amope amo nyina mo ye den mo gye tumu na afedie na asana ba akiri edie na ekoso na sese wo hwe this brantie no a omudiem dika omapagya no a wo hwe mrantie no omudididi mu no a abrantie bi wo mu a ofiri osagefo na Najimambadu ne camp ameka se na Najimambadu ne boys no sa abrantie ne ka omo ho wada nyiti ada na boje se ache se wono odi mutintimma ache se oka ho bi na mebisa se sesi ye no edie be na ekoi asembe nie abusiafo ye besere mo sene ye nim se panyini entena fie masadua mfo no yesere mo se empanimfo am wo brekum no anidie na hoblase yakwan so mamo ntena se ma brekum entete mpansam esan se basabasa ye ni oyene esi a oman ne dane butu basabasa ye ene chese nuoma ankoyi a se be ya oman ne be fa ne ntoma pa afira no it taking long se si ye die se ne sese ye kono edo how ene beba ye die menka se hwan ne hia chire na emom nipa ba ko ma hunu ni wo mu no ene ye ama se si ya me no kasa me a me kasa no me hunu se efiri baabi ene ekọ baabi abrantie no a na boje se wada no eni wada ni tirinyi no ye nim baabi a wo firi enti efiri baabi na ekọ baabi na ye besere se mo kai se tamu ayie ni koso no nya se na ekoye
tama mo ye brekum man hene no mo ye na yie no na kotoko hene ba ya animonyam a obehye brekum atrankunwa ahemfo no oba behye mo no yesere mo mo masa animonyam no entena ho anidie na ho blase kwan so mo masa ahofama no entena ho mo masa odo no nkamo mu no entena ho na mpanimfo se praye wo yi baako a na ebuo na se de ni nyina ma o se bu mu a de wuti mu da yesere mo brekum atrankunwa ehemfo ne ehemafo momfa koroye yebesere mo na asamba na wo asemo maame anidie na ho blase kwan so empanifo mu ma bi sesa abo achichiri penimoji adodo a ye di ensuo na frɛ mu ma no yebesere mo se mo ma ne meye achichiri a yebese ni moji na ye di ensuo na frɛ mu ma no yesere mo anidie na ho blase kwan so anidie kwan so na nanom a mo wo brekum yesere mo noma any video sese mani aboso mahunu no in fact eyade bi a na kure nyame anum nie noma entwaye sene mo kɔ manhia no ene sene mo sese no sene mo nyina mo kɔ ya ene ka yenim sene a ebekɔ no enye saa na sese yehunu no yesere mo mane nkɔye sesa mpade no anidie na ho brase kwan so na mo mane nkɔye se ye kan se bɔko adie no yesere mo na nanomu amowo brekum yenim se monte ase ewo ho na moye nkamo mu modi odo ena eye adwuma sane modi odo no a modi sie modi pe brekum manhene no a okɔ akura modi pe ne kora bre no yesere mo se mo fa sa odo no a mo ma ne nkoye basabasa mo ma ne nkoye ajaja mu yesere mo anidie na ho blase kwan so oba ne si hene enti ni brekum oba hema yi no anidie na ho blase kwan so yebesere mo se na nanom yesere mo eyabusia baako monye ntum na moma asondwe emra obrekum na ekoba ni se ya empanifo se dan ho paya na tafire enya kwani wuram dan ho paya na enkankan dan ho paya na chese nkotere enya kwan wuram yesere mo se mamu nsi mo ntoma gufin ehata wa bontene na nanomo amu brekum yesere mo anidie na ho blase kwan so emrante amu brekum anidie na ho blase kwan so emeba wa amu brekum anidie na ho blase kwan so yesere mo animdifo a mu brekum no ye nananom anidie na ho blase kwan so akofo media ne ye kan se yesere mo moma asondwe emra wedi anidie kwan so moma asondwe emra wo brekum yesere mo nananom empanifo so utwa atechwe mawi a unya nam bi anwe yo nananom so utwa atechwe mawi a unya nam bi a enweye nananom yesere mo anidie na ho blase kwan so eja no a eso no yesere mo se eja no mo fa nsuo mu so na eja no num esanse se mo koyi obi se we na mo mayi no na ne brekum oba ahema so de na akọ no se mo ya madwen se okay se ekoba ne sa no na brekum enchemu eba yesere mo na nanom empanifo se ne wahunu bi pen no tabi o kasa wo se yechiri eyachi wade na nanom yesere mo yenim se munimu de esen yenim se niema hunu no niemo da ho mu hunu no enye ne na ye mmerante ye no yegina ho a ye hunu eniti ye besere mu se mmerante ye no ye mpese beto ba ha ameba wa ne mpese beto ba ha e wo brekum anidie na ho blase kwan so moma asondwe emra wo brekum eba ni se na so tamfo bronsama na se nipa bonfo bi efiri ba bi ba na so ba be di boni wo brekum a e de ni nguase e na beba e wo brekum na bi beka bonoman nyina anidie na ho blase kwan so yesere mo brekum mai brekum adehye moma asondwe enye adwuma anidie na ho blase kwan so yakasa ewo abotere mu yakasa ewo ahoblase mu na nanom yesere mo moma antiase enye adwuma moma brebre ene odo momfa sedie enye adwuma yesere mo sekan ene entuo ene saa no ma ne de nanom yesere mo anidie na ho blase kwan so anidie moma no enkohye empase na monta brekum oba ahema achi
na mumpia no na asondwie emra na berekum emfa ne ntoma pa emfira ayi eye Akofena Media medin no eye Amono aduro bia enka demo ne se mo subscribe mayen na wa subscribe so notification bell no na wa turn no on e de ama Akofena Media fa wo comment bra be go comment section na so wono mo video yi a wo hwie no uhuru ne sen na osusu se edien ene ebesi empanimfo se asem kese ebesi ana franka ensi so yesre mo fa mo comment emra mayen na yehunu nia eko obi a mekere na adwene emayen ewo berekum atrankunwa ene ahensemi ho yedamase awisi